Mama w'akwaaba, me din de Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, drivers a ɔmo twi cargo cars ɛna temamufo no bi ɛna ɔmo ɛka sei. Na ɛdɛ nsɛm ɛna ɔmo ɛka. Ɔmo nsɛm a ɔmo ka nyinaa ne sɛ, Ghanafo bi a mo ase mo ano ɛde mo ano ɛsi His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no ho ɛɛya no, ɛtoto na yampea yɛka nsɛm no, mongye nsɛm hu no. Na yɛwɔ biribi a, yɛ kwaadu bi a yɛmfa mmɔ yɛn ankasa yɛte ɔman no mu no, because yɛn yɛnyɛ serious, ɛna mpanimfoɔ no nso ayɛ serious wɔ yɛn so. Ɛne sɛn? Nkurɔfo yi ɛrekyerɛ sɛ COVID-19 baa a nneɛma mu yɛ den. Ɛwɔ mu sɛ wiase afa no nyinaa yɛ den. Ɛkɔɔ yɛ ɛbrɛ ase kakra yi, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo hyɛ yɛn bɔ sɛ economy no obetumi a bring ne back, but bringing dead people back no ntumi ampa. Economy no nso kakra nkra ɛkɔ n'anim kakra. Na nkurɔfo yɛ kyerɛ sɛ nneɛma mu yɛ den no, Ghanafo bi hyɛ da ahwɛ Nyame anim toto wɔn nneɛma mu rough rough rough. Economy ne bɛɛ fam kakra no, etim ne etim. Ɛnna wonni 50 cedis a nkɔdidi wɔ chop bar, wonni 100 cedis a wontumi nkɔ restaurant. Nkurɔfo si maa na mo sɔrɔ sɛ na mo de sombo no ɛ so ɛ ɛ sombo no ɛbɔ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo. Nana Addo ɔyɛ dɛn nea obetumi ano ɔyɛ no? Nti sɛ yɛyɛ wicked na yɛn akasa yɛbɛkuku yɛn ho a, yɛn kuku yɛn ho ɛne yɛn ho ne yɛn kuku na ɔpanin bi ani hɔ a ɔbɛtumi ayɛ ɔman no yie. Ebi mo nso kyerɛ sɛ kɛbɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo yi go back to ɔmanpanyin dada wɔn yɛn baabi kɔ Rawlings na mɛmbu no pa sogyafoɔ no wɔn control bars, restaurants. Hwɛ, Ghana hanom, Voltic medium size no anaasɛ akɛse no, ebi mo tɔ no I think 4 cedis, ebi mo ɛna medium size no yɛ 3 cedis, ɛna nketewa no yɛ 2 cedis 50 pesewas or something. Wokɔ restaurant a, Voltic nketewa no, small ones, wɔtɔ no 10 cedis. For what reason? Wabie restaurant, ɛyɛ wɔfɛn sɛ hotel a nipa ba bɛda hɔ na yɛba bɛda no, yɛntua hotel no ka. Hotel no, wɔn tɔn nsu no 10 cedis. Adan yɛ hɔ yɛ hotel. Nti ebi mo kyerɛ sɛ nkɛbɛyɛ His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo Addo yi bɔ mmɔden na pɛ soldiers fo wɔn ti nsim wɔn kɔ ngom titiri paa yɛ Kejetia Market, Kumasi market no, obiara yɛ deɛ ɔpɛ wɔ kurom hɔ ma sogyafo biri mu wɔn na biribiara stick to normal prices. Ayɛ sɛ asombo de wɔde bɛbɔ, but aside no, Ghanafoɔ na ne yɛ kun yɛn ho. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo yɛ hwee. Abusuafo, yɛn ti nsɛm a wɔde to dwa. Kurom ayɛ hye. Nokorɛ, kurom ayɛ hye ampa. Ɛm sɛ yɛn nyinaa yɛte ɔman mu, yɛnim sɛdeɛ ɔman no ɛsi kɔ so. Nneɛma mu ayɛ den. Nokorɛ, na nyɛ biribiara na yɛbɛtumi de ahyɛ aban sɛ aban na ayɛ. Aban no ɔbɔ ne ho mmɔden biara, yɛn nyinaa yɛde tua. Nanso so yɛte mamufoɔ no, yɛn na yɛma ɔman no, kuro no emu ayɛ hye. So a sisi a me ne wo kasa yi, sɛ wokɔ chop bar sisi a na sɛ wonkuta 50 cedis, 60 cedis a, less than ebi a 40 cedis, wontumi ndidi ɛma wo ho ntɔw anaasɛ wontumi nya deɛ wopɛ. Ɛyɛ yɛ ɔman mu temamufoɔ wɔn ayɛ na yɛyɛ ama ɔman no mu ayɛ dendenden, ɔman mu ayɛ hye. Na Ghana no, yɛ ni yɛnyɛ yɛn ho ɔman ba pa. Yɛ ebi yɛyɛ nhwɛha dodo. Yadeɛ sɛ yɛ no ara ne sɛ yɛde yɛn ani yɛhwɛ. Ɛyɛ me ɛne wo nso sika ɛne yɛde yɛyɛ ɔman no. Neoplan station ase, yɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛkɔ Avenor, ewura Neoplan station inside. Ɛkwan no sɛe ma eduru mmerɛ bi no, kaa load koraa no agye sɛ ɔsan kɔfa circle ɛna wapue na mmerɛ biara ma traffic ɛma ɔmo bɔ aban tiri so ama aban ɛtumi abɛyɛ kwan no atum. Ɔbɛyɛ atum mu a, me no anam kɔfa saa kwan no so ɛna mehunu yɛ obi ɛretɔn nneɛma, wɔyɛ store wɔ hɔ, wahyɛ da asa nɛteɛ ɛde agu kwan no aban no abɛgu no so. Wasa nɛteɛ asi kwan sɛ ɛyi dɔafoɔ no ba bɛgyina n'anim. Ɛnɛ ɛmo a yɛnoa na abɔnten, 5 cedis enim. Wokɔtɔ waakye a, 5 cedis enim. Ɛnɛ koko yɛnsa 2 cedi bio. Ɛsi kyerɛ boɔ a ayɛ dene. Ɛnɛ bankye ɛboɔ ayɛ den, eti ɛnɛ fufuo yɛntwa 7 cedi, ɛyɛ 10 cedi. Eti sɛ wokɔ baabi na wonni sika na ɛkɔm do na so wokɔn dɔ nkwan kakra a, wonya fufuo nni. Nti yɛsrɛ aban no sɛ diesel no a wɔtee so ɛsɛ nneɛma boɔ mmra fam no, obiara ni hɔ a wate ne nneɛma so. Nti yɛsrɛ sɛ Nana Addo ɔnte mpanimfoɔ a sogyafoɔ bi ngu kurom na wɔn a wɔn atotototo wɔn nneɛma mu kɔ soro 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 no. Wɔn ntete so ma yɛn na Ghana no ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ Ghana o. Aduane koraa sɛ aduane 20 cedis wontumi ntɔ aduane ndi ama ne nyɛ ayi ayi ayɛfɛ ne sɛ saa drink drink sɛ yɛnam hɔ no no na 2 cedis 50 pesos sɛ wɔde aba 7 cedis 7 cedis Saa drinks, common drinks a wɔn ne yɛde gye one cedi, 50 pɛ, 2 cedi, sɛ wɔn de aba 7 cedis. Ama sɛ de biribiara yɛ basaa. Mepakyɛw ekurom ɛyɛ na mepakyɛw me deɛ m'asɛm a mɛka nyinaa because yɛfrɛ me ɔsɛe meyɛ driver ni na nti mɛka asɛm afa drɔv car ho ɛnoɔma ho na na ɛteɛ sɛ yɛtete fuel so nanso yɛ car spare parts yɛ oil ne yɛ nnoɔma no ɛne yɛ tyres no Ɛboɔ no kɔ ara na ɛkɔ soro. Ɔho, recently, last week, mekɔtɔɔ tyre mmienu. Tyre mmienu, 70 million. Nso tyre no, na first yɛtɔ no sɛn? 12 million per one, nti mmienu yɛ 24. Nti mesrɛ aban no sɛ, now no, sɛ ɔbɛhwɛ ayi a, ɔnhwehwɛ saa nnoɔma no, saa nnoɔma no, ɔnwurawura store to stores, na wɔnhwɛ spare parts no, wo nnoɔma a wokɔfa baeɛ no, yɛnhwɛ duty a woyɛeɛ, ɛne nnoɔma a wode baeɛ, ne boɔ a wotɔn no no, na nnoɔma no mmra fam. Na aban no din bɔ no ɔmo nyae. Mepa kyɛw, ɔmo sɛ MTT fo aso aso a a Ɔmo mfiri kwan so. Tamale, MTT fo gyina hɔ. Sunyan. Sunyan ɔmo gyina hɔ. Wodi firi wa, wodi firi wa ɛkɔ, wodi firi wa ɛkɔ sɔla. Ɔmo gyina hɔ. Otuo team foɔ, ɔmo mboa yɛ. Wosi bidie ba a, bidie wotwɛ forest paper, wotwɛ wɔhene paper, wotwɛ bibiaa. Ba polisifoɔ gye wo 30 cedi, 50 cedi, customfoɔ nso gye wo 50 cedi. Na yɛn te aseɛ. Yɛn mpanyinfoɔ nso wɔn asɔre ateɛ mu. Yɛntua 5 cedi. Ba wokɔ ka woduru hɔ so a, otuo ti mfiri sɛ wɔngye. Agye wɔgye wo 50 cedi. Baabiara yɛ hyehyeehye, na sɛdeɛ yɛsi kaeɛ no, Ɛkwan so, ɛtɔ da bi a yɛbrɛ paa. Wobɛakɔfa nneɛma afiri akyiriakyiriakyiri, wobɛtwa kwan ara, wobɛpue polisini bi so a ɔpɛ sɛ ɔteete w'abrabɔ. Ebi koraa tumi dane kasakasa, ntɔkwa ne adidi, adidi atɛm nyinaa tumi ba mu. Ɛberɛ a woakɔtwa kwan more than maybe a 24 hours na woda so drive, wobɛduru polisini bi a, deɛ ɔne wo bɛyɛ no, wahu, ɛyɛ abufuo kɛkɛ. Ɛnti ɛyɛ a yɛnka nkyerɛ polisifoɔ no. Yɛsrɛ wɔn ara. Ɛna ɛduru Suhum, kɔstɔmfoɔ no a ɛwɔ Suhum no, nansa yi deɛ wɔreteetee yɛn. Wɔreteetee yɛn pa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 . Suhum kɔstɔmfoɔ no wɔreteetee yɛn. Woduru a ne yɛakye wo. Nneɛma no a wode rekɔ no, ɛyɛ nneɛma na wo driver ni wafa. Wate aseɛ? Wontɔn nneɛma. Woyɛ adwuma ɛna obi de ne nneɛma ba na wafa nneɛma na ɔde rekɔ. But woduru hɔ a, Eh, ɛtumi gye nneɛma no si hɔ ne apake wo, eh, tua sika wei, ti gye wei, fa sika wei bra, ɛna nneɛma duty paper nna so. Woyɛ, wo nso woankɔfa nneɛma no wɔ port. Obi nneɛma koraa ɛwɔ ne dɛm kɛkɛ koraa na wakɔfa no, wokɔduru hɔ ɔse fa ho papers bra. Kurom ayɛ hye. Ɛyɛ nokorɛ, kurom ayɛ hye ampa. Ɛm sɛ yɛn nyinaa yɛte ɔman mu, yɛnim sɛdeɛ ɔman no ɛsi kɔ so. Ɛɛ, nneɛma mu ayɛ den. Ɛyɛ nokorɛ, na ɛnyɛ biribiara na yɛbɛtumi de ahyɛ aban sɛ aban na ayɛ. Aban no, ɔbɔ ne ho mmɔden biara, yɛn nyinaa yɛn ani tua.